Ɔmpɛ bibiduro na n'ase na ɔhwɛ ɔbɔ ka dodo na ɔno amoa no hyɛ de taxi mu na ɔde ne baayɛ. Ɔbaa deɛ ɔne wakye o, mede aduro no ma no sɛ watene kama yɛ sɛ sisi ne no mpɛ mu yareɛ anaasɛ ɔtwetwe no na akoma no bɔ no pɛli. Maame mmɔ ne adwuma wodan yɛ ayɛ. Me wura, meda ase na ɛso mmɔyɛ no na aka o. Ɛno deɛ nwene ho, maame. Aha dan a yɛbɔ so fɛfɛɛfɛ nyinaa ɛyɛ Donima Donima Steel Complex. Ahunu sɛ ɛtɔ da a nnua a yɛde bɔ yɛ dan soɔ no ɛtaa hunu anaasɛ mpo emu taa koɔko a ɛba saa na dan no nwunu, enti ɔde DSL Aluzinc Steel Trusses, ɛnadeɛ a yɛde gu dan so aba. Ɛdan biara wotumi de gu so, ɛɛfo ɛna ɛnwe naakye. Enti sɛ wode DSL Aluzinc Steel Trusses yi egu dan so wie a, na wode Donima NMK Premium Roofing Sheets abɔ so aka ho o, na kyerɛ sɛ adwuma no si. Na NMK Premium Roofing Sheets a Donima de aba yi yɛ wɔn ahodoɔ. Yɛwɔ ɛlɔ span, Aluzinc ɛne ne galvanized, IBR ɛna NMK nails. Emu pia nso sɛ wone sika a, Donima ɛma wotua no nkakra nkakra. Weinom yɛ latest products a Donima de aba abɛka dada ne ho. Enti menkɔ he? Kɔ Asafo YF Junction, ɔbɛn GRA, anaa frɛ 0244 12 6625 anaa 0540 101 555. Donima Place, baabi a adepa wɔ a ɛɛfoɔ no. Ah, na Akwasi wɛn na magyina ha akyɛ bɛyɛ sima 30 nea wɔmpie dɛn? O, ɔhyɛ inside, ɔno ɔso ɔdwo so. Colinac Herbal anaa Healing Herbal ɛwɔ Akyɛnfoɔ New Market, Smart Herbal wɔ Boase, ɛna Jodasmas ɛwɔ Kɔnɔngo, Owuskobi ɛnso wɔ Nkɔkɔɔ, anaa frɛ 0243 975 628 02. Huntahunu asomdue atumi aba. Mira, ɛna woka kasa mu abusei pɛn na wɔkɔɔ ne yɛankyere ɛne yɛantwe, wɔde ahaban ɛna ɛtoo soɔ. Baa Herbal Center ɛwɔ Kumase Atonso Agogo Hospital n'akyi hɔ pɛɛ. Wobusa akorakora no a, ɔbɛkyerɛ wo. Frɛ wɔn number no ɛwɔ 0